Audio Jungle. When ninja was animal movie, Munamum, Adia Bakupo was a Siwesua, Oman and Ninja, I had down bonus I told you, or so. Don't care. What do you want to know 10 times a Chama? Also, the crown who's so much on Ponaco Tito. So the Yamma de Cassian is if he say, when you're Dini, Oman, I watch you for Saka private to be why that was say. About Bassa Transibia, so Sarah, and said the Biamo assembled 2 million what this meeting me did the Oira, and the sequence is no, and as more assembled 2 million what this was. For the Mukas and if you can, we used to do near Bompai. Amen. Amen. Ye near some Rade and every one was him. Yes. Yen Sumaya on our Sumaya. Pa. Yen say on our say. Mukasempa. Ye more time. Name of year 10. Yes. We saw the testimony in our ba Jesus Christ. Kwasem. In the Bible say a bra or buy onumpo wa ma me budie. Or ma me buaten. Yeah. Yes, wa me buaten. Kwasem. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, wa me buaten. Name oba say oba behwehwe na waje de wayera. Till last time na me catch us osofo bia preacher bia no. Se wo ba bonten a wo te se obofo wo ya hunter wo ba hwehwe na waje wona wayera. Yes. Na de ya na ya me ya wo Ghana ne se enipa ni mawurade Kra. nipa ni mawurade Kra. ba adikamfo no de aye oham ene ntokwakon weni enti se Yesu na anka se be yi na manipa ne nipa akogina di no modwane afiri sum mu no abonipa nipa nya de aka ma ya ne church politics. Yes. Enti oso obai so oba behwehwe na waje de wayera nipa ayera doso nipa egusu mu doso Kwasem. nipa akwa amane kuro mu doso abusuafo enu nti ne aka Nyankopon asem Yesu se wanhyane ho ama asase so enti na ne nsam a wakanya ne dia ontimi nka nsam ayi ono ne dia eja na soma no ne hye no enti owie no okacha ne se eja dia wo hye me se me mawie ti se Yesu esan ho so obeka Nyankopon asem agya akra o ya na obu atan a ka wa ya so den efiri se ya nsoma ne se o mebu atan na emum ya so o magyi wiase nkwa. Yes. Ti ne ni kwan se Yesu bu atan enti ya nso so yemu atan to asimu mu atan na wa mu atan mu fo na wa mu amfo efisa atanko ade bebu nia no ode bebu fisa yemfa atemwo maame na emom ye yi atan Kwasem. ye tufo ye tenetene ye kyerɛkyerɛ ye kan mu ye kyerɛ nipa kwan pa onfa so sɛ de be ya obenya homi amane de ne kra me ameti ai asama da bia meta aka ne sɛ de ama me pa sɛ me mo dawuro e ya amane hunu kuro no. Yes. Efiri sɛ ade bia ya ta aka ema ne wura wutirim no eno na wohwehwe sɛ obeyo enti fie bia obenyini wo mu no suban wo mu na no na eka wo ho. Yes. Saa ma ne hunu kuro no a da bia Bible boso no abusuafo enye kuro a ye didi agoro Dabi. enti Florence nyume ya na metato o se sa me kaya sɛ ya kai wiase awie ye no ya kai ma ne hunu bra no ya kai de ebetu wiase na me yam eseseme enti bire bia beti Nyankopon asem saa bere na no se firi na sa kyera wadwene enti mini awutie mi ye ni bibia amawo asem a ebetimi ama wagye wo kra afiri saa ma ne hunu kuro ni mu no saa na Yesu kan o se kuro no ye fa na ma ne hunu kuro amane hunu ni pe ko hunu amane wo saa kuro ni mu eye forever and ever. Yes. Enti osofo awutie mi asoleba me si preaching bia wo be preaching no wo endia Emawure mfisa obekasa there is a what do you call it? Heaven and hell. Heaven and hell. Yeah. Mani pankai. Nipa hu. Anopa. Awia anwumere mani pan hunu se bonsam jabi wo. Ewo ho. Hallelujah. Praise the Lord. Tina rich ye be se ahwade bi. Okay. Eniema na betimi di nipa akosa agani mu no. Ya be bo ba akoso. Okay. Na eya de a se me kai sa asem na na miyem ahyeme. Efiri se nipa a wa asase we so no obi ahun ni se oyepe. Okay. Obi ahun ni se wa wie peye. Obi ahun ni se enka ni hwe biem. Enti me hunu se me ye rich hu se ono so ye ena de ne nam mu. Ya hwe Nyankopon asem bi e wo Psalm 119 verse number 16. Na nsa na ye bekan no
ya kasafa awudie mojahwiegu anasa abortion mojahwiegu awudie anasa abortion awudie ehun ya kasafa na sɛ yɛnam a yɛtumi kɔto sɛ nipa kumubi na yɛn nyinaa yɛyam hyehye yɛ ne yɛka ei nipa yi tirim ɔden yes nipa yi tirim ɔden nipa yi tirim ɔden wɔde awu na yɛ kɔndɛmo na yɛka de yɛpɛ ɛto no so ba mekyerɛ wo sɛ ansa na nyankopɔn asɛm ne nkɔ awie no wobɛhunu sɛ woyɛ wudifoɔ kyɛn saa nkurɔfoɔ no mu nokorɛ woyɛ wudifoɔ kyɛn saa nkurɔfoɔ no na nim na wonim asekyerɛ ntia okay hallelujah praise the lord yɛsa asɛm firi Genesis Genesis chapter 9 Genesis chapter 9 verse number 6 Genesis chapter 9 verse number 6 ɔse de ohwe onipa mogya gu no yɛkasa afa awudie ho yes ɔse enipa bi a ɔwɔ asase wei so a ohwe onipa mogya gu no ohwie nipa mogya egu no onipa so na ɔnam bɛhwie ne mogya gu te asɛm ne ye nipa bi a ohwie nipa mogya egu onipa so na ɔnam bɛhwie ne mogya gu ohwie nipa mogya usa Ghana utwa obi ti a wɔhwie mogya agu yes utwa akokɔ ti a wuni awu ba obi obetwa nipa ti obebu obi tuo even obe poison obi no wuni ma de no according to Ghana mbramu no so obi kum nipa yade ne ko prison ɔma back biem no kwasem prison won ye wo ɔne afro mu condemn fo pa asase ne de na sa condemn fo no kwa ye bowtuo ye fa no firing squad ye de ade hyewuti akata wani ne ye de wasan wani ye bowtuo akum every say wokum nipa ba se em se emra foforo bi abanti o ma sesam ti enya de ko sa prison wa umma biem ye fa no life imprisonment obedam forever and ever anya de abepie aba befa ofie adi so biem umma ye wadwuma biem because of say wokum nipa yes munti asam na meka kire mu nani ye honam fam anse say da ho ma nipa wokum nipa no say ye ko kampo no ye de ne ko to ya dem amani hunum say won ko so for the rest of the life ni nyina ne say wokum nipa ebi wo ya taate with hard labor enti omo se nsawam ne ye wodan bi wo ho a okwa ya so light ebom te say de studio a light yi boso hwe ye no ne ye de wato form na ye de wani a kire light no obehwe light ne say the rest of your life enya de obepia akwa bontin biem yes another one yes ade anadoa ebobo wo side and side sa wo tan no hu say adadoa na no be wo o tan ne ko left eye be wo o tan ne ko top eye be wo de ya wa ne say wo hwe so nko a omo say obitimi damu a bi abesa 5 years 10 years na na ni nyina afira eye punishment a wo kum ni pa ya de ma no munti asem ni ye awudie ho punishment honam fam de ade ma nipa no okay obi atia no o ka bi yes obi atia obuwudini enti ba bia na mo mpeso obeben ho dabi kura ne yatim se aka so obi yewudini a obi nkwane nkyɛn ya bia suru no so obi yewudini a obi mɛ no ana bible ne kyerɛm sɛ nipa bi a obehwie nipa mogya agu no onipa so na bɛhwie ne mogya agu onipa so na bɛhwie saa nipa ne mogya agu efisɛ nyankopɔn suban so na ɔyɛ onipa efiri sɛ onyankopɔn suban so ana ɔyɛ onipa na kyerɛ sɛ obi kum nipa a wakum hwan wakum nyankopɔn yes what did I make a term efiri sɛ nyankopɔn ne nsa so wankasa ɔyɛ aboa bi asa ne nsa so ade a obo ye nyina including abofo yes wankasa ɔyɛ ɔmo sɛ ne nsa so ba nipa deɛ ɔso ɔyɛ nipa te sɛ deɛ ne nsa so enti sɛ obi hwie nipa mogya gu a saa babapa na ɔno so bɛhwie nipa ko ne mogya ayɛ dɛ so agu mebɛka asɛm akyerɛ ɔpaa pay attention ne tie me owie na ɔto aso sɛ ɛnam saa yɛ ntene monya dɛ na mo deɛ mongo na mo deɛ monya dɛ mongo na monno monya dɛ mongo na monno mongo na monya dɛ mondɔre na awa yɛmfa asase so menyamenya na monya asase so menyamenya na monno so wɔ so ɛno ano na mepɛ mongo na monɔɔso na monya asase so deɛ menyamenya na monno so wɔ so na ta sɛ wanka baako dabi wanka mienu wanka miɛnsa wanka nan dabi enti na yɛkasa akyerɛ wɔn a ɔyɛ awudifoɔ yes saa awudifoɔ no bible sɛ mo so amanehunu kuro no mobɛnya mo kyɛfa wɔ mu me I came here to preach Jesus I came here to present Christ to you yes sabaya wobɛdwanyante wo kra deɛ ankwa that's the best the time is up yes
The time is up. The time is up. Emre no aka very short. Oh. Dia ka sha nipa hia Jesus. And now we dey for na make asa kire ho. Na mommy anhwa de so osese sa nipa no odiewu na sa wonam fam ya panise na ene mawura me se hunhum so no another punishment e dai e wo ho. Kwasempa. Sa wudie ne de nipa musa ya wudie. Enta no de nka ho. Ya yesi nkyai. Yeah. Ana ansa na asam ne nkwa wiye no. E wo sa wo ma wo sa so na ko confess. Yes. Go confess all sins, and yes, it will never be forgiven. I'm telling you. Bra, yan says every Psalm 119. Okay. Verse number 16, or can't be. Nanka was say 33 verse 10 by time in into no 33 16. Verse number 16. Was say, was said there one me who sapemi. Psalm 119 verse 16. Psalm 119. 139. 139 verse 16. Psalm 139 verse number 16. Verse number 16 was say me moja to anko no wanu kunu me. Was say bra wo ya de yi moja to anko no. E moja to a enti me kira ma de bi wo hawa wo tie me. Anya bra yawo ai ka me na nya 16 years na Awurade nim no. Yes ha. Anya bra yawo ne to a wo ye nge e wo hospital na Awurade nim no. Munti asam ye okra bi ni pa bi o wa asase we so no. Anya da yawo no na Awurade nim no. Da bi Banim da odi nim no. The very day as spams ne call ba ne ho no. Ai gunu yam na yemu tatoa no. Wose sa ata ne na Awurade ye dai. Enim no. Mato muti da be basa metira. Anya bra ya wo wasi asase so day one no. E wo leba wo ho na Awurade nim. Da bi. But the very day a enso no call ba ne ho no. Ai yemu tatoa no. Wose sa day no. And Awurade nim mi emos. Yes. Fansa so na bi Jeremiah chapter 1 verse 5. Ya be sa back. Jeremiah chapter 1. Jeremiah 1:5. Verse number 5. But was say, na unya Fredi fra utwa mu no. Na unya Fredi certificate 1 bra be 5. Verse 1. He ke ba Jeremiah a ofra so for wo Anatot. Benjamin asase so no mu nsem nie. Ko ono na Awurade asem ba ne nchen. Ono Awurade asem ba ne nchen se. Juda hini Yosia a oya. Juda hini Yosia o ya mrado ahemfo no. Na hini afia. Na hini afia etoso se. Dumi ansamu. Dumi ansamu. Na ba Yuda hini Yoakim a oya. Apa Yuda hini Yoakim ebra so se. Adi besi Yuda hini Sedekia. Ko a oya Yosia ba afia etoso du ba ko awieye. Adi besi Jerusalem tu a wotu won ko ebosomi etoso num num. Verse 5. Na Awurade asem ba me nchen. Na Awurade asem ba me nchen se. Nya nwunu ye furu mu no. Awurade asem ba me nchen se. Nya nwunu ye furu mu no. Nya nwunu wo hefa ya furu mu no. Na minimu. Na wunya Fredi fra utwa mu no. Na wunya Fredi ano no kasafo dey ya ye tem no. Yes. Labor word wo ye tem wato fam. Wo se dey ya sa de ni nyan take place ye ntem wonto fam no. Sa de na Awurade ye dey animu. Am te wona me si odifo mama na mai. That day no enti sa obi ba ye odifo a. Obi ba ye sofo a. Obi ba ye sikani. Obi ba ye buroni. Obi ba ye hiani a. Ebra wo ye from na Awurade ye dey animu. Pa. Oye all knowing. Enti me ti am preaching na Awurade nim sa. Sa da remember be preach. Yes. Nye dey a wo me no nim me. Dey a me ma me papa fa me ma me amoja no. E ko nyam na no hum say ye from yemos. Yes. I'm telling you something me be kan sam pa kyerɛw. Efiri sa abusafo enipa ko bunsam jam. Edoso. Ensam o se ka kyerɛ wo no mu hunu de ko bunsam jam. Enya no ne ntokwa na ye kuku no. Dabi. Asiye fo betena wa Sabbath. Ai. Church of Christ for ba tight. Weba odifo, weba osofo, weba osampaka ni masa. De mo ye ni nyina ne Yesu no obetu bi o. Pa. Obetu bi so san ho ko twa akra wa de waya. That's the best. Say amamu a na nyanka onyankopon kom so no be say ye de. Me se de Awurade bie menu na me stop here because we say ya de e wo ho. Yes. Etwa say ye de aba. Na sa ama be de nenu asem na ko Yesu ye torofo. Pa. Wase di foto fo bebre baba wanka ba ko wanka me yemi Dabi. entimi mini time masa ankrofo e wasa okra na waye na me ko hwehwe ne bre Yesu. Yes. Because the time is up. Na so. The time asama okra ne tia odimri ko ko fia no ko sesa ne nema firi ba ma ne dem. No hwehwe Yesu atiri kwan. That is the gospel. In the here. Jesus have mercy on us. Amen. Because enipa shira enipa wu enipa ko bunsam dem. Thousands of people are going to hell. Video na me be yitira me born repeat what them tie sa. Papa panim wo suwa
ɔso yɛ sɔfo so no ɔyɛ abortion no ɔyɛ abortion ne nipa egu ni nan ase ne yɛ regard no so style no osi tugu underground ɛda to asoma me enta bra me ye yafunu ɛda me ma me yam no ɛna Awurade hyɛ me nso ɛna ɔfrɛ me sɛ me odifo enti saa da na Awurade de ni me yansa amra Psalm 139 16 ba kan ho 16 me yam da to anko no te me yam da to no woni hunu me woni ya da ehunu me bra do yam da to na Awurade ni ya da ehunu no ko na onwuma mu watwa ni nyina na onwu me bra na me da yafunu mu to asoma me wose na onwuma mu no na Nyankopɔn onwuma mu no watwa ni nyina me wacha se yes kaniye wose Abraham yam da to no hu me ana te okra bia be ba asase so ye wa list okay sa message mo mama na so le dem da having parade aye so okra bia na wo baba wiase nye wode ni mo nyina yes wa list wo mudin se na ene date ya say 8 as a 7 8 July okay 2017 and any pebe basa susu nyina Awurade list onimo mu nyina to list wo ne ngumam and I must have been ya me de ba ye no group am no mo ba ye nyina wonim ye wa list ye nyina ye din wo ho do ya sofo wonim no do ya evangelist wonim no do ya sekani wonim no do ya hiani do ya broni do ya lati onim bia wa list awo ho ano sa nim dey e be sa dey back and to some way of no woni hunu me no wo sa tro me dey sa dey wo mo mam Dani be ye dwe papa na ebere bi on assembly si ewo abusokuru abranche no na sofo we bomb pie mama mi bi okay afi wo bomb pie na sister ni isu eno be je mic no confess o kan ne mu wo so o kan ne mu nsama na enema bi tutu no problem bi tutu nto say onya dream no na ne ho nyina firi soro kosi fo ma ye moja tam my god okoni pa won ni pay dwane okoni pa won ni pay dwane enti oba obaka che sofo won confess with the whole church so your ba walefo a wo be se 4 ni kuna sa anyem ni kuna anyem ne biem ena wo fa ekira ko yegu my god ni kuna na hunu na wo bra wo hu ano to be gina na sofo hwe na no se maame woni bisa wakoye sa moni we na akra no nipa kro no wo ye osofo ha enti ni moja ni kam ti se de na ka hebe de kam no Jesus sister ni muni me se de amoda na ye yo people were crying no so no confess say they atoni ni enti the very day rich pass associate chiro ni din to ho and they say yes I want 30 years and what nim so obi wasa so e friend rich want 30 years yes wo nguma nim I want nguma nim wa chira to masa wa chira to wo nim say o kra bia ba enti o so obi a ono nam enipa so ama ni moja hwiegu ye no so na nipa so be hwe so moja sa nipa no nam wan kasa nipa so e be hwe so moja agu yes na mi bu samu aja mi bu ko teno da quotation bi abofra wonya ma wiase yeah wa ye obi bone ono obi wasem onye obi abone wona ma ukose pe no wan sada wo sakose be ma ne pe dabi ana wonne na koda ana sa moja no unse we ba bia me kan na moja na me kan yeah because that time no dinim ana de ye wudie na ye di no hwa akoya ye kunu wa ya fa ne sai so jani den tabo ase no enkrofo ka ana umadiawu ayi papa we sam kranchakra wa dumi kuro no eno ametese so wa dumi kuro no samone ne kwa asole a monko kan kire no yes se on reverse se wo wura ne church ni ma oni member ebia na member ni bi ayi sa kuro mo ni obe ne den se ne so le ma ni bi eya sa kuro mo fo ni bi a enti wa dumi ne church na na oni look at this who ko dominate aye what I say na o se wura church no oni church member se ya boss wa so le dem awudie bi cha awudie bi dabi ebi ntebi emoja bi abehwiagu ya emoja enti sa obiti na na se na so ya aboose a sa ni pan ye wudini che den tro boasefo no kwasam I'm telling you kwasam Proverbs chapter 6 verse number 17 Proverbs 6:17 Proverbs chapter 6 verse number 17 was say any enter any tongue was say ania what is the free 16 verse 16 adien se ne wade tan adien se ne wade tan na de to so ne kra chi wade de to so ya ne kra de achi wade ya ania tan tongue ania atran tongue
atoro techerema atoro techerema ne nse wọ́n sẹ́ yẹ ká sọ obi ẹni tẹ́lẹ̀ ní ntọ́ àwọn ọmú diẹ ọmú adìẹ sẹ́sẹ́ nípa ewu wíyàsí ẹja yẹ mú awurade baako kaplẹ zamfari awurade yẹ mú no ntọ́sẹ́ ní yẹ tẹ́lẹ̀ ntọ́n yes ẹnna deẹ bẹ́ẹ̀ bíyẹn atoro techerema atoro techerema ne nse hwẹ mọjẹ di bi nguo yẹ awurade ekyiri koraa kẹsíẹ koraa na wáyẹ ebi sẹ wọ́n sẹ wọ́n ama mi sẹ́ wíyàsí yes na emu wọ́n bàjẹ́ diẹ ewiase eti yẹ time we don't curse ipanum adunti we don't curse na okura on free krom ho wo yɛ nkrani asade enye wasɛm so okɔ dumi obi because the members won na ase no so nso yɛ abɔse a omu yɛ wudifo atan den so ɔbɔsefo okwa sempa true na ewiase kristofo kwa na yɛ abɔse kese enia sɛ yɛ pomom yɛ abɔse kese yɛ kristofo nokre because me gina hai me ne rich gina hai brajo mu gina hai na sɛ wakɔfɔ oba ɛyɛ farima ne sɛ yenim ne sɛ ɔyɛ sɔfo ayi asokɔ brant no akɔnyem oba tie fast ti dia baba ne sɛ ɔmɛkɔ akɔyi egu nokre fast connection what I say yes sɛ ama no dendende me kwanyem me fare enti mɛkɔ akɔyi egu fast yes enta kristofo ɛyɛ bɔse kura kyɛ wiasefo fast connection na sabet no sɛ ne yam yɛ ne ya ɛnuro na monom no a ɛsɛe saa nsuo ne ne mogya no ɛyɛ form of abortion papa I'm telling you sisters and brothers sama ne hunu kro no sama ne hunu kro no wɔne ohwie mogya de bim guo ɛkɔ saa kro ne mu no kwasɛm they are going to that town yeah enipa ni so nti ɛwɔde sɛ wɔna dɔre wo se nipa bɛka sɛ enti wakɔdi awu ba wote sɛ obi akɔbu obi tuo wo sɛ ka ai wo sɛ kɔndɛmo no wo sɛ di natam ɛnyɛ ɔfa no wɔyɛ sɛ David sister ɛnɛ nyankopɔn asɛm na yɛ me bɛka no me se woba mɛmɛ fra me ɛmɛ bɔ ma ba so hia boss body bi me hia wɔ na wɔka sɛ me fa Yesu ayɛ mi wura adena yɛ bi wura ne me kra nkwagye because ebi mo fa to mo so wɔ krom asɛ mo de edin no mo pɛ enti konfo ba wura de so ɔbɛfra no malam ba ɔbɛfra no sports duro ɔbɛfra money show ɔbɛfra preaching ɔbɛfra do ɔbɛba bi ɔbɛfra ni din na ɔpɛ o anya nkwaje no pɛ masa menim ni twaka bia don komi ye pani paso meti Yesu ni ene ne hia ebia mo yɛ saa siri akɔla se bebre ya boss ni bi bebre de condom fama yes bebre num nuru ahodo ye nyina ya wodifo papa ɛdane be ye dje ɛdane be ye hu pa ɛdana Yesu batra na yinwa mu no awoda no ebeye dje adanu beye dje adanu beye hupa adana papa ni betana yinwa mu no awoda no ebeye dje adanu beye hupa adanu beye hupa adana Jesus betana yinwa mu no awoda no ebeye dje sister what did Nyankopon atam for the first place if you say sanka wo maame edi wo hwie hugu ya ka wonte ase wo di adanse esa kanya ne sa da mo ne ba ma ne koda ya enti what did Nyame atam in advance yes what say tue Nyankopon nu asama do what say Nyame tiri mo pon kwan amana mem dani be ye papa awudifo won wo diewu aba kosa ma ne hunu kuro ni yes sir me kan wode so no kra kyerɛ ha sɛ sister na wo tie me no wa ma wo nsa so na wa nkonkon fɛsɛ mpa ma nka wo bɔne na mo de me keka ba wonim de ehu kura wo mu ne sɛ apam dada ni mu no yeah papa bi efɛ ne David Awurade don David Awurade don yes ɔso yɛ na koma David kɔ yɛ abortion de na to no no David kɔ yɛ abortion Awurade tɛ ya na ne bu fie won timi ntena ɛna ɔsono mu odi fo kɔ ne nkyɛn okoyi na tan sɛ bɔne na wɔde ne mogya na ɔhyia gu no sɛ wanhwɛ yɛ dɔde bɛto no abusafo munim de David yɛ wɔgye ne mfonso otum before yɛde abortion baako bɛyɛ no wɔyɛ 7 days dry fasting 7 days dry fasting abortion baako esui pompaye because ono aka sɛ nipa kɔ ne sɛsi ku no yeah ento bia odi awu saa nipa no wɔ sɛwuo
busam se kuro ma mate se obi akwate MC na kokuna na ya tini pakode na de be yen be dai no kra yase ya Kristo for se den ba yemfa ne ho nche ye be kunu enti me pasa me kato se awudie bi ncha awudie bi ya bi boni bia ya boni David ya 7 days dry isu perade chaw isu go wa se rade huni mobo e wa de huni mobo e wa de huni mobo de rade huni mobo ene o tie no ene o fa kra ne kra yes because no kum nipa o kum brani mu a because of a konoponi no pony ene matan e matan etimi so mu mansa edo mu hospital e ko tunyi nsa yagu ya doso pa Jesus have mercy enipa ena ko tuna go hie ni mu tagu wonsuro dabi na me mitina ya kokko kura mentwa bi ti da nsuro mpo mentwa kokko ti da nsuro na nkanto mo da sane nipa a me ko hie ni mu tagu asa betena so ne dam mansa nka ai asa me tu besi ne masa ja enye ije asese Kristo foto abosi ha last week me be kan se bi wa so dem sa mo kaya police ni bi wo krom ha o kumase wakofo young girl wase ne pe adede na ne na da ama ke na nyima police ni na tata akura na se titiro ko yin nsa ni eno sa kan ho wadede na mo na ko yin nsa na to agu se won ko yi akwan so de ka man sika no kwata kwa mu sa san second one man 5 million eno o call doctor bi ho doctor ne ko no de panie wo ne yafunum o wo ne yafunum panie no mo man dan dem so won them for 3 days was what that day ni mo 3 days won say ade na pie ti sakotere pie o wi na ne nan akro so hey akoa ne ba ni mo ato was won timi kura na odwalim aloko wa kroso ne nan no ana ne to kasa wo timi tena sen so acheko ayira te se wa yesa kotere on timi tena so jesu oda ho wo dia fa awrade di agro fa awrade di agro doctors aha abortion e consent wo nipa wo man sika o ka ho yes wa wo kire ne kwan ba bi ye bi no o ka ho bi doctor wo ye o ka ho hey nurse ya wo so mo ma mo ye o ka ho bi ansa na nipa na ono ada ho no enye nipa ba ko na ye follow mo ma yes a follow ti sa me kwanye mo ba na sa rich man advice sa me ganye so ko yi mu a rich ka ho yes na ye wudifo me man sika na me ka ho enti doctor sama ko school a enipa na mu kum won ha amro bes ho yam fa won fa so cha mu 10 times no kre pa amro bes mu kutatuo ejina bonten e kum nipa no omu ye best doctor sama ya abortion na nya dia ho beto da yes masa obi o hwe mu jagu obi o hwe mu jagu unya ho toda because apam dada no so obi hwe mu jagu a ne sinabo ye tine sinabo kunu na Yesu ba apam from kra de wo se wo kire wudie eno nti emaw no obumpo mfu nua yes okay wo de kan Matthew chapter 5 Matthew chapter 5 verse number 21 mo te se wo se tetefo no se eniawu wati mate se waka to da dada se ne kwa so ye dai ediawu odiawu obielo obediawu no bedi atemu enti ne pa bi obediawu no be dai bedi atemu mu fo obedi atemu mu fo na me de me se bia ndu bufu ni ya no se obufu ni akura bedi keka atemu mu fo na se mimi bu afu rich me ko bu nsam jam na nkantum wakoyi ni sagu ai abufu keke oso be ko bu nsam jam nkwasem abufu na nkantum muta ya shiagu ewade so wa je ne list ni mni pa mu ba Job chapter 9 verse number 1 Job nson kasabi Job chapter 9 ya time no Job chapter 9 verse number hwa se woni mawrade a ena me kana kyerɛw abusuafo ebrenye late ma ho woda so wa kwanya o se de onu ne ho yes na wo pam e kan no sofo maja portion oh sofo maja confess ma wonsa so efisa papa na ye ne diri no de yam ya na se asofo ni mpagya urade ma ye hu se de ne hu sitie yes ba satan ena ya sole a ye boni tuo ya asofo ne ye da ye hu odi what I say enu tin ya deda ayi no so signboard so no yes ye yi ye ho tere ye kan sama ye hu be ye ni poni hu yes
what I say ya ka sama ye hu be ye nipa hu eno ne ye ana obi a twetwe nipa ko na afa yes basa ye pagya awurade am ye hu sese de ositie na bɔne akatua ne wo wuo oh ya ma nipa hu no eti nipa no ka so be bɔ ne dua na ne yam sese no ba ka se nyame ntua wo ka na me ka to se ha Hebrews ka se wo se Nyankopɔn ne nsam hye ehu me ka to se Nyankopɔn ne hu ta bonsam 10 times no kwa sempa bonsam de se ne hu ne hu awusafo amfa bɔne ni agro da suro bɔne change ata suro bɔne change ata sisters and brothers asofo ne sofo maame and so ne makoristers feri enti makoya makobo adwaman maye bɔne a ye yes monko sere bɔne fate yeah monko so nworo ne so yes mo se ato so koye mumujo enko yes sister moko tumo tanaku moja ne buo watifi o pa buo watifi ba bia akobia muni bi ente na nkra ye nkra mone so chire nkra na omuye papa no nkra na ye papa na odidi ka no mu ma ye ye tu magu what did I make am okay ye tu magu anu tira rode adomi wo ye funu mo ma na aka no tina ma no obi anya papa no because papa na wo ba no wako chie na gu ente rode na asa da adomi wo ya be show ye mo house ano we da mon take obi o tu abortion go ye bia o problem no kre o problem house of mama ba ko no te say nhira no oka wo se rode yi kire no na ne ma no yi wo mgu ye no wo se wonya be 15 years ne ya ka ten say nkra no hu mo 15 years so tey na me say doctors be yam mo papa bra uni doctor was assistant consider nurse uni do unya nurse was assistant consider Abrantia wonya abrantia nkosita bonya katua ni wowuo akopado ha chede ndan kwa mo secondum hey mo ya family planning mo ko tunyi nsanku enti na nkra na ye nkra bone because yes ya no me omom ya papa ni nyina ye tu magu hey ana aka nkra bone no ta wofuma so denfo no erade na asa da yesa enti on ba te wo sa wonya wo to da this what be man saso apema kan bone wa fa ukuna ti akonyam wodi asie no sister so ye wiase de nyina bi no wan confess antre be ma no say okobo adwama akra ne nya ne ba sister o pass akira me mu osu nya bi be kobo nsam gem o tey sa wan confess antre okunu be kobo nsam gem ya pemuka Job chapter 9 Job mu aye verse number 1 obi ntimi ni otumfo ni asie obi betumi ni Nyankopon di asie never na bonsa mote da media he ne amofa odwane ayo fa mu musa okotfo so mu kwese no bi ye mistake boy Yesu die die ne si wo how seki won temi ni nyame nyina ni asie yes sister die be tu wiase we no ha nipa be ye mobo no si nipa be nantete sa ni frafo yes ye be tware yesen hey ni ya bobena ni ya kam ebi so be boabo an tefo afra bonefo ho yeah no wi a wasaya bonefo aka because of abortion obey ko school sao si school nti sha na nim so be president akosida school nti wo ko hwie mu jagu he woni obi a ko jiska duro ye pe no kre di wa ko jiska duro wa ya abortion woni ne ye pe woni amro ba ye pe yes mo te sankramofo no Arab countries o mu ti 20 partia na mo kan mu yen kwabone fu o mu ti mo odi yo woni o mu nyina ya pe anka biem da so bi ewudi ni wo kyan wo mo because wo kra de wo se wade tiri mu po ho kwan ono kwa de onya ba asase so wi ene wo no enti me se mo kan cha sam kranchankra sa asam no waka no ni respect ne pa ba sa ye nim so onim tro sem yes tibi tina kasa wa domi kro ni jutu nyina look at this na sa de no kro mo fo nya na wo ho nyina no mu nyina jutu fo nya na wo mo nya ku dabi ti sa wa so le panyi bi te ho na so ye wa so le ba no aka se mo beja so na no nya obeja simple kra obeja Yesu ko to brodo ma no odome na se ne sa ye ne ya ni Yesu wani bra mi dina make kamu se ja ya boshen da ya wudi en wanyai na so ba beto de a na bufu da wo so obe sew so ati ase kire no ba Yesu ba ye wan pem obi na shefo no ko kan se
obi de odi tutu ambone ye nkokọ bra na o se muni mo huma mo ye ne dia Yesu anome wandome obehwehwe de wajira ye de oba ye si na bo ebra no no o ka cha ne se ha masa mama medumi ni po mama me sei oba hweye boni ya wo ye mere chewo ne ko na menko ye biem wana totofo na amufu amsumi mufu ko mo mu jira wa so nya boni da enti sa wote se apokromfo na akọ boni bia na sa no bi pate na anya no ade ya munna mo ye pe yes ebo nwoto obo wa ho so ka se wo mu kum soja ni no Erade nchi wo mu kan wo ya bossen da wo na erade atwia wo kan so ka bi dia wo no bo ho dua eno tina ya bre no yani an ye po ye ho dua yani an ye tome ye ho kana ne na ya cross because of bossen wo da wa wo ye yi hu sa no sia na nim sa de na be firi mu aba na nim sa aburo na be firi mu aba udi abura onyam ye ni aburo nyam onum so a onyam ye no so nyam nyam be twia mo ka bia wo de mo nsakira bra ba ji Yesu di yes emfolo maame so bra no wanyam na maame de wa na sa mama menya da mi ti menya boni ntia brade ebi na Joseph kan no sen maame mi ti menya boni ntia me brade da e pare no sa maame penu me no me da menya bi da ene nka mewu menya da ka to maame sa mama me nkoya boss ni nanya ni kina mewo sa ba ma ne fo so a ka tan sa won nkoya da abofa mo be fa on hwa ne kro brade be chew empena ma bebre wo Bible ma o mu ne be ya kesifo ta abofa no wo ba no ni pa kro wa sanka no enu ti na wo bra no e bi se wo ye die na ye wan pe ene sa abofra no ene wo yegu enti nkra na kan ha o mba ha wo sa Yesu o command sa so confess wo ma ba ko o so be so da bia na nkra twa no hia mama ye be se ba fie o so fa ha no mo sini kwan o fa no mo sini kwan abosi no sa papa na ni ye tell preach ni asam o kan e fa abosi ho share o kan di asam wasi jeni mu no omum ya abosi omu bra munya mu gujamu de bosa ho bone sa tetew bobena wasi ni pa ni tie mu waso tie mu ensi no asa tie mu koso mo ja hwegu yes masa emfa mo ni ni agro hey enti wanyam na wo tie mi Awurade na mo obetie mi na obi da o se koyigu sister mentie tie se de Awurade sitie ko doctor Tananga so say ampara minim se de tie ampara minim se de Onyankopon sitie odasani beti Nyankopon anim se odasani beti atino Onyankopon anim se obeso ni yi ano se obeso ni Nyankopon yi ano ontimi mu na pemu ba ko ontimi mu na pemu ba ko da akoma mu nyansafo ni tumi mu odenfo ne wan na wase ne kon won so na ase ni wan na ase ne kon wo Awurade so na ase ni ye otutumi pompatu mu tie wan na ase ne kon wo Awurade so na ase ni ye no one busa Nebukadnezar busa Satan se Satan wa bra fida ya to ni firi soro ebesi ne unya obesaka anso akonya ni wo yes Herod ya mane dore moa wan na ase ne kon wo Awurade so na ase ni ye bi mi busa mo mu tie me wan and so ma me sanka ofiri moja mu a kan so ne na masase so no abosin fuai mo nsatira amen and na fra na pa mu kan boni se sofo me seraw lead me na me pa mu kan me boni chere wade no nya de so mfiri me so ya eba utiri mu kura keka ko sere Awurade yes she ya toaso wose akoma mu nyansafo ni tumi mu modefo wana ase ne kon won so na sini wana ase ne kon won so na sini ye pan me pompatuo mu wotimi ya dai etutu me pompatuo etutu me po mpatuo mu obutu no na bufuo mu wasa Jesus wasa twa be police wona Awurade betimi apagya sei no wasa ka butu yes o so sa se free na tena ye wotimi ya dai wo so asase na ne nyina se opo ya motia am say Africa si baabi no eye Awurade na wo so no na wiase we ne de so be ma abofo for aba yes o mbegina four corners of the earth yeah na mframa no maso ano afi mframa mo biem no masa wo so asase ay Jesus can revelation 7 sam kasebi everybody yasi ama yewa manipa amia mi wo wiase awudi asami sui mayatai netano makoni nchebi oso timi woso asase to aso mo
Ose verse 7. Ose owia ne mpie. Na ɔhyɛ wiase ma empie. Na ɔsoso nsoroma no. Na ɔyɛ dɛ ɔsoso nsoroma. Ɔno nko na ɔtere ɔsoro mu. Ɔno nko a one person. Ɔsoro na hata wɔn so ɔno nko a ne tere mu. Na otietia ɛpo asɔte so. Na otimi ɛpo asɔte ba otia so. Obeye bia na wanya bi. Oye bi. Wo sa papa no no so obi so ɔmra asase so wɔsi nipa ne kwan. Ɛne etie Job 34 verse 10. Job 34 verse number 10. Job 34 verse 10. Entimu amu wotere muntie me. Entimu amu wotere. Muntie me. Ghana obia no woni tire wa ha. Obia wotire. Nipa bia wotire. Wa wotire. Muntie me. Tia me na wiai. Empare Onyankopɔn so obedi asɛm one. Empare Onyankopɔn Jesus. So obedi asɛm. Empare Onyankopɔn so obedi obedi asɛm bɔne. Na otumfo ebedi amumuyɔsɛm. Na obeye amumuyɔ te sɛ de wo ye bi no. Na mom. Onipa ne yɛ ɔso ka no otua no. Na sɛ de obi kwan tie no. Saa no. Onipa ne yɛ so ka no otua no. Ɛna Awurade tia. Na sɛ de obi kwan tie no. Saa no ma ne to no. Udi na ɛkɔ papa. Sɛ de obi kwan ɛtie no. Enti de wakɔyɛ no. Sɛ saa pɛpɛpɛ na ɔbɛma na to. Papa bi ne ba kɔ wia odwan. Onko wia odwan no mo de bɛta ɛkɔ mu. Ɛna ɔka kyerɛ ne ba ne sɛ wɔnyini. Enti ɔno de ɔkɔ fie akora ne nton odwan no. Yes. Owia no waba. Ɛna panyin bɔne wawo akora bɔne. Ɛna akora no so dwan no so kɔdi agorɔ. Ɔmo bae no no obi abɛsa ne odwan no de ne kɔ. Toko fie no ko busa ne papa busa sɛ odwan no wa yatɔ. Ɛna ɔse an. Okɔ na nkyɛ bia ne yɛtɔɔ ye. Ɛna ɔse yɛtɔɔ ne sɛ. Ɛna ɔse sɛ de yɛsi kɔtɔɔ no no saa no obi abɛtɔ. Ɔpapa ne wena ni makɔ na bu ne bɛ. Na ɔse aboa. Odwan yɛ kɔtɔɔ yankɔ wie no saa na mpɛ sɛ meka kyerɛ wo. Sɛ de yɛkɔ wie no obi so abɛyɛ dɛ abɛwie. And I'm telling you say Awurade say Onyankopɔn yɛnsi ne deɛ. Atwetwe. Na de onipa egu no. Ɛno a no betwa. Enti de wadua mako no onko tepe. Dabi. De wadua mako onko bu aburo. Kebe nwa papa. So ba na de aburo ba ukɔ hwiai. Enti wase de onipa guo no sister abɔse na wayɛ no onfa ho ni. Oh. Hospitals bi wo kromo ɛsɛ hɔ de specialist de mo ya no. Ai. Esumbe duruma na to. Papa. Esumbe dum kabi. Samansa kyera ebra akonya wo wa ye kan Nyankopɔn asam kyera me sɛ nyɛ no. Because say aye common. Doso pa koso. Bo sha ye common manipa. Enti de wadua no ɛno na twanim so obetwa. Bi sɛ wɔse ampa ne so obedi asɛmbɔne. Yeah. Onye bi da. Enti onipa kwan sɛ de oni esutie ne saa no be mana to. Sister, ɛna me kamfo Jesus amount. Yes. Ebi obi tie me sɛ sie wo abrokyire bi wo ha. You are crying. Baby out here no pejansa ko soro ma me. Ye wie de number no betu dwa. Yes. Frɛ sɛ ba be si Cornelius so obesi rich so confess it. Yeah. Kyerɛ ka de wa ye ne kambɔne ni nyina confess it. Yes. Pɛmu ka ni nyina eji bi mfirim. Pɛmu kama. Sugu Awurade so. Obetima amansa so. Aka kyerɛ Awurade sɛ Awurade me odimpoye ni. Jesus. Me odimpoye ni visas. Wa sam say de okata na bra to so no onya de. Onya prom. Na mum de oka no wojai onno obehu no mobo de oka no wojai obehu no mobo awudi awura Awurade fie awudi awura enwumam awudi awura nsolidam awudi awura market places everywhere ti nom ya doso wiase nya ye ne ye dom ye ho ye awudifo so dom ye awudifo ye akromfo so dom ye akromfo. Yes. Nti sa duaboni nyina wo so na eba oh duaboni nyina dane ba so eno ti na wo bere no enya de ho beto wo da sister me kanya me so no kra kyerɛw pagya wonsa ba bia obi a pagya wonsa kasa Awurade Yesu me yodimboye ni ena magyeatum Awurade magye atum magye di say mimiti na bewuye Awurade humi mobo akonya wo ma me metu mojagu enya baako enya mienu Awurade maso de doso ebra ken ekum ebe no Awurade domino ena ma wudi odi Awurade ma yeseke ena mama me nsa so humi mobo Awurade humi mobo Awurade jeme kwa Awurade boni amaye no ntimi nsoa Awurade humi mobo ena me fa Jesus Awurade mi wura ena me kra je kwa Awurade jeme ne twiro me din ewo nkwa
asɔre asɔre Yes, yes. Suppose someone is a level who fits.